Amen. Koswa bon se madjon to foi koswa. Yenu anoma omo boa yen aboye ho ban no. Omo ede ensem bia mame. Na me de chu yen nyina anim.
Omo asam tiawa ne said ye nnwumadie a ye nyina yaba he ya na omo pɛ ne saa na omo so atimi anya kwan sɛ obi kura ɛyɛ ɔhoho bi no obɛfra mu a na mo amowɔ dɛ mo anya na omo atimi ahu sabre no omo patro omo nam echi sɛ wo ya babaawa na wo ya branche na wo ya wadwen sɛ obɛkɔ ne nam basabasa omo bebu sɛ wo nya papa because ye nyina na yagi atum sɛ ene ye ba communion echi ye nyina wɔ dan mu ha echi sɛ ye nyina wɔ ha ne ahohoro ye na sɛ na wo de wo ne nam te sɛ de onka ho no a omo de emra ebe kyerɛ wo esan sɛ omo mpɛ sɛ ombɛgye din bi sɛ omo bɛbɔ ye ho ban no me baage kura ayira ana me we ayira bia na obi akɔfa tare bi ahya onka ye ho enti hwɛ wo ho yie sɛ wo kye dem ha na wabɛkyerɛ ha only sɛ bia wobɛkɔgu nsuo tiawa anyɛ sa no yɛ wadwe nsuo bɛkɔ gyina baabi asoso fon ayɛ yi a wobɛkye wakyi paa wakyi bɛhyehye wansa na waba dem a wei ɛyɛ twi ɛna meka kyerɛ wo san sɛ yɛn nyinaa mpanin na hyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛmmra yɛn hohoro yɛn nan sɛ ne yɛmmra communion kama sɛ wonim sɛ wontumi ma bi akɔkɔda na sɛ wobɛnante compound no hɔ no mba bɛtwo deɛ ɔmo bisa wo nsɛm mmienu mmiɛnsa ne wanya no yie a wakyi bɛhyehyɛ wo ansa na wakɔ kurom kristo yɛ na dɔ yɛ hɔ daa we eyetwi ni tichiro ne mabaawa no mo ne nam a kɔtena baabi a no aso phone no ano ɔyɛ de wɔpɛ no e ka kyerɛ wo abrewa bi si nyama ya za abrewa bi si akyerɛ ɔzo ohunu ne nana abrewa bɛya abrewa bɛ ni si akyerɛ ɔzo ohunu ne nana ne de kwame ovira sante mampo ɛne kwame yɛ hwehwɛ wo nana ne yɛsuosuo a wo so kwame eji momoa no no kwame amen uchoni bawadu uchoni Usawani na berucho for Bondicho.
What's up, yeah, my body, my yeah, my slava. You got to miss what is your body, anybody else, yeah, the man for yeah, Mama said,
Hallelujah.
And then
Apostle Jimmy Abu for Yankilaswa, when he Asadanka yishirila ifa chow ti ne unyame nkronkron de aba asamo ho nyina ne se awurade se bibia oboyen kokko ye fun so ne amra todie mu oboyen kokko ye boni nyina mu mpanefo pagya mpoma bompa ye pa ne oda hu mobro na ba ye nso na wahu ye mobo na awurade se kuma primu ne asode ne matodi enti na humo bra wo man da bia no wajai eni se oni baba tana gidi mu ade kuma primu ne fumu so atana gidi mu saa efi na ekọ ye nyina be hunu Onyankopɔn de tumi a wo ene ne otumi ye eno nti se wonu mu se emnatodi bi ene fumu so die bi ene asode mi wo mu a wo ya enne eye da se obesa kire wadwene so de kuma primu ebe urade pono ho o de kuma primu etina gidi mu so be so aye ne ma de hinta urade se afeide o mu obi ehunu sampa ono opa asasim emanipa ewura mu amen eti ni urade akaye wankasa wate eti etwaso sakire wadwe na wankase na we de ba na sai ana difo na ehunu we de ba na sai na difo na nka ne wankasa so den ana wiusa o se ne o ka ne bone no jaye no Onyankopɔn so we dey ohunu mobo na no kata ne bone so de Onyame so onye from da amen eno nti kuma premu awurade si enyai na hu mobo datima wie pa ya mamono mie no de nyankwaja ma yekra enti ote ha efi na ekọ share onso yie and now by shami from Wednesday up to now almost from so dey wo ho a bo modern year day na eka e bi aba pata yase ya ablan tv ababa wo bi akoso so bi mu akono boni nti sachara wadwe ne ka obone ka amen ko je ni abra ye bo mpae no na onso so umiemia ne ntokuro mu a awurade se na bufuo no e ba so etie nyina ayesempa awurade nkai ho amen
Bede ho asiso nyame ye na do e hoda. Amen. Ni ebe jina so abompa ye we Israel dum aduenum baako. Israel jom aduenum baako. David ahunu mpaibo o de madwenkyerefo. David jom okọ basaba ho odifo na taba ne nchen no na wotoye. Baako ekusi edonkron. Onyankopon hu me mobo se wado etie no. Omobru hu edo so nti popa memrato. Hohoro me hu fi mamu ye mu kra aprapra me hu fi me boni nim. Na memrato no mahu. Na me boni wo manim dai konkwa na mafomo. Na maye ne ye oni so bone. Na wodi bi mu kasa mu na wo ho ate wate mu hwe owo miemu yemu na bone mu na me nanyin sen me. Hwe wo penu kra masa abo mu na mami hu nyansa me mu ahwintayem. Fa adwura yi me ho bone na me hu afi. Dware me na maye fita sensu kirema. Mami nti ani gene abotaye mo nsam na lumpa obugo na di ahrusie yi ani fi me bɔ no ho hinta na papa mamu ye nyina Onyankopɔn bokuma a emotima me na ye ho foforo asetim e o memu antu me mfi ani mu ntwene ne nyi ho kronkron ne emfi me so mami nya ho kwagye ho abotaye mu bio na ayemi ho ho enso me mu mɛkyerɛ mratofo akwan na bɔde fo ne aba wo nkyɛn Onyankopɔn me nkwagye Nyankopɔn gye mi fi mogya ho fomu na metekramato tini ne ho ahrusie dwom awrade buema no na mede ma no bɛka wayeyie na ɔmpa forebo anka mebɔ ɔhyew fore enso wani Onyankopɔn fore ene honhom abubuo Onyankopɔn kuma abubu na apete na ompo ma enye wɔfɛ sɛ ɔbɛyɛ sion yie tu Yerusalem apasio edunkron na ye wie no ɛno na bɛpɛtene ne afore ɔhyew fore na afore mum ɛno na de ne ntwini ne bɛkɔ afore mu kaso amen Amen. Omyo majonya Odro hini antia
Nyankopɔn ne abankɛseɛ wonamia otome no ahode mbrade nyinaa so daagya ani asomdwe hene ɔsaagyefoɔ na asenka odin daa amen wura kura tumi na do ma homa ɛno mo so furo nyinaa yɛda wase yɛkamfo yɛhyɛ odi ano onyam ɔdomfo wona ho nkronkron so kasa kyerɛ nkwadifo safi hyiam die mu yɛfam na kɔno kuro die mu ampa ɛbro no so yɛ Oya adofuru kuda ade abedu ne dai kwase dai juma de nyina aye asomdie so na osefo je fa ho antumi anya juma osefo apam antumi amam na se ne yehuni yehu ateni ateya na nsu nyina na nsen kan nyina ne se na asenka odin da amen Amen. anyimere ya ba apro ho ye pa wo chawo fa ye bone ne yemra to nyina achen wasa che nse na obedi anom sa ne ense no Olidi atemu bo no nkasa ni badua so Ewade yeso ye kasa ni bone a ni adada ye ho ni adi atro de tia ono kre no wo se ka bone nyina a kyerewa oyo no kwafo ani wotini ni so de bone nyina ba chen na ba tia mfuna nte nyina ho Ewade ye pa chawo fe nyina bone ne amna to nyina a chen ene aye ba ye prehwe no Ewade ni ebedi ni ebe no mo no afo ho na ma na ni badua so Odonfo fe bone chen da Amen. Nyame ko masa afa na ade bone che Omo no ade be nti yehu a ko ye mo so ade etie na utumi aduma hu mobro no fa ba dom oma eje nya fa bone for some Kristo udin mo yehu a na ni aduane a be din no na ano dia ebe no mo no ensiesie ye enka ye ho no asepa ntra ye mo yetutu anamo ema ye bra sane esa ye be nya kwa ye ma ye krada de achichi Onyankopɔn dia no onyam Odonfo don ye da Amen. Dumadi ye ina wi Ewade ye pa o chawo ye be musuo ye be san ye be otiti ba batu ye de yehu a ema anya dwuma da edusi ye kwa ode chi a fe nya akodu asondiem e o Yesu Kristo udem o ma pe we nya so a egudi ati asondiem a ye be hye odi na onyam da da nya me odi ne yehu a mo wo no ade brenti o kase no wa honto no wa honfadie no wa dom no fa botom o ma ye nya nhira adom ne ti amen Amen. Peja unsa kosoro kabibi chire adifo pani ma me pa Ewade shira. kan kase pa Omuni bremudi wangaso
wɔyɛ din ne titie yɛsɛ ɛdan bi wɔ ha gyamafra mu asefoɔ no ne wɔm ɔma tom akwadaa bi hyɛ mu a wɔsu sɛ ɛmɛbia no ɛkyɛ mu a monyɛ ne nkyɛm fra mu ase ɛdan bi yɛsɛ dan bi wɔ ha ɔbɔ ne mmerɛ mu dua mu a mo ankasa ɔno momo ayera ma ne ba korɔ ɔhwɛ no wɔ hu no ɔba ne ɛfɛ no sɛ mawuli sɔ baabi a wɔ bia ma mehwɛ wɔ so ɔno ne firifie ba wɔ so wofiri hɛn wɔda ɔba ne ɔka ho nkwadaa ne bebree adeda akyi amen Amen. Amen. Ahabeye de. Me ba mo chamo ma ne mark ne ba kuma mo ai. Sabre. Obia nye din. Na ma ne kuma mraha. Na yentie adidi no ho enkyerɛkyerɛ. Jemeso amen. Amen. Adolfo na nuanom. Sabri sania odifo pani edi sembi etu dwan. Se wa kai fumso bi a bomodian na ekoka. Ansana waba epone ho. Epone ho de de kuma emutie ani edam obi a edam ni ne ho na nkeka wa ni ne ho na mfomso bi ani ne ho saafo no na awurade hwehwɛ on sɛ ɔno on beto nsa adidi yɛbɛhyɛ aseɛ afi Mose nwoma ɛtoso mienu eti ɛyɛ du mienu ɛnkyekyɛmu aduanan mmiɛnsa Mose nwoma ɛtoso mienu eti yɛ du mienu nkyɛmu aduanan mmiɛnsa na Awurade ɛka kyerɛ Mose ne Aaron sɛ wei ni twam no ho ahyɛdeɛ ɔnanani biara ɛnni bi. Amen. Amen. Ɔse wei ni twam no ho ahyɛdeɛ ɛberɛ a Onyankopɔn soma Mose ɛkɔɔ Misraim na Onyankopɔn ɛbɛyi ɔne Israelfoɔ nyinaa afiri Misraim no Onyankopɔn ɛma Mose ɛhyɛ Israelfoɔ no musua no nyinaa sɛ busua biara ɛnyi oguan baako oguan a ɛdam ni ne ho oguan a ɛde bɔ afɔre a ɛsɔ Nyankopɔn ani ɛmfa no ɛnsie bosome mmienu ne da ato so edu na bosome mmienu ne da ato so du nan no ɔmo kunkum saa ɛmmoa no ɛmfa ɔmo bogyaa nsinsa ɔmo apunwa no ɛnyɛ ahyɛnsodeɛ sɛ efie wei Israel ni atim Onyankopɔn sɛ ɔbɛba abɛtwa mu anadwo no abɛbobɔ Misraimfoɔ makan nyinaa na oduu hɔ a na ohu mogya na no ohu ha sɛ ha deɛ Israelfoɔ ɛte ha
onyankopɔn yɛ saa ɛno ɛna ɛnam so ɛma Pharaoh ehu sɛ onyankopɔn wɔ tumi nti ɔma akwan sɛ Israelfoɔ no ɛnkɔ nti ɔde saa bosome no ɛyɛ adaafe ɛda a ɔmudi saa twamu no nti bosome Abib a ɛyɛ bosome mmienu February ne da to so 19 ɛna onyankopɔn ɛyɛ saa deɛ no na Yesu Kristo baeɛ no ɔno nso so ɛba bɛyɛ bi na Yesu brɛ so deɛ na yɛka ho asɛm kyerɛ wɔ ɔse obi biara ɔse ɔnanani biara ni bi na pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ obi a yɛmmɔ wɔ su ɛwɔ True Faith Evangelical mu no woni ho kwan sɛ odi aduane bi nti ebi a woba bɛhwɛ sɛnea evangelicalfoɔ ɛma Awurade adidi a mpakyɛw sɛ wonni aduane wei bi a ɔmmɔ asu a menni aduane wei bi saa bere no mu wɔse obi kora ɔde sika tɔ no no ɔntwa ne twatia ansa na sɛ ɛtoa so kenkan a na ɔnanani akoa a wɔde sika tɔ no akoa ɔde sika twa ne tɔ no twatia ansa na twa wɔde ne bi twatia ansa ɛne twatia twa anya pam ɛma asubɔ bio na mmom nsuo mu asubɔ ɛne apam no nti ɛsrɛ paa obi a wɔ ha a ɔnyɛ yɛnsɛm asubɔ na ɔbaa na ɔbɛhwɛ bi kɛkɛ no pɛpaakyɛw Awurade adidi mɛni bi gyeme so amen yɛnkɔ hɛ na asɛmpa te 9 nkyɛmu 53 hwɛ obi wɔ hɔ a ɔwɔ asɔre mu ɔkɔ asɔre nanso ɔnkɔ didi sɛ duru sɛ yi ɔmba adidi bi ɛsiane sɛ ebi a biribi ha no anaa mfomsoɔ bi wɔ no ho na ɔnka so te aseɛ ɛna wɔwɔ mu te aseɛ sɛ wokɔdi gu bɔne so a wobɛnya asotweɛ ɛne Awurade adidi no ɔnni koraa obi abɔ su mfie bebree ni ɔnkɔ Awurade pono ho da ɛsiane bɔne nti ɛsiane honhom bi ate ne mu nti osuo sɛ ɔbɛba bi di Awurade adidi no Yohane asɛmpa te 9 nkyɛmu 53 no asɛmpa no sɛ ne Yohane kyerɛ ma yɛn ɛti 9 nkyɛmu 23 ɛna Yesu sii wɔn sɛ ɛnokorɛ mese mo sɛ sɛ moanni onipa ba no ɛhonam na moanom ne mogya a munni nkwa ɛwɔ mu mu amen heaven hɔ a yɛpa kɔ obi a ɔyɛ bɔne ɛnkɔ hɔ obi a mfomsoɔ wɔ ho ɛnkɔ hɔ nti obi a wotumi ba Awurade pono ho no na ɔho te ɛna Onyankopɔn so pɛ sɛ yɛn nyinaa no yɛba Awurade pono ho na yɛne ne bɛto nsa didi nti ɔse sɛ obi anni me honam no ano me mogya a ɔnni nkwa nti me nuadɔfoɔ a wotie me sɛ wo ha na bɔne nti mfomsoɔ nti wontumi nka Awurade pon ho a Awurade sɛ ɔnni nkwa sɛ Awurade no wɔde mogya no agyina hɔ ma ɔno ne mogya ɛna ɔde aduane no agyina hɔ ma ne honam nti sɛ obi ntumi anni saa Awurade honam ne wɔanom ne mogya a ɔse wonni nkwa dwe ho yie paa ɛnyɛ sɛ yɛde ama wo no na ɔde ahyɛ okotokuo na ɔde abɔ abɔsoa no mpia no ato atwene anaa wagya ato akonnwa no ase ɛyɛ mfomsoɔ sɛ ɔfiri sɛ wontumi nka abɔne nni bi a ɛnsɛ wo bere ɛmagye aduane no nkɔtɔ ntwene wobɛtumi akɔda nhyira nka Kristo daa amen nanso Bible sɛ sɛ yɛpa mu ka bɔne a ɔyɛ tee ne nokwafoɔ sɛ ɔde bɔne bɛkyɛ yɛn na ɔbɛte yɛn ho afi ne yɛntene ho nti sɔre asɔfoɔ no ɛwɔ hɔ kɔ na kɔka so kyɛw
nea odi me honam na ono me mogya no e wo daa nkwa enti obi a obetuma di aduane bi no wo na wo daa nkwa na me nyane no eda edi akire no na da Yesu Kristo ebesane na ne onyamo no oso obenua no okra biara otumi ekọ ne pon ho odi na akọ na tena ye ho tibe pa mo cho Islamu bebre bomoden na tu anamo koka mfum so jeme so amen amen Yohane asempa ti dumiensa chemu adi kan eko Yohane asempa eti dumiensa enchemu edi kan na chemu afahye no edu no Yesu nim se ne don adu se obepi wiase akọ agya ne nchen sa fahye onyankopon di si ho afi bia no mo celebrate sa twemu afahye enunti Yesu bae no o si twemu afahye ni beduru na Yesu nim se ne don a odi transase so no aduru ana ben na se odo na nkasa de a wo wiase no se ne odo na nkasa de a wo wiase no odo won kosi ase odo yen ekosi ase mielo no na obedidi no na obonsam anya de ahye Judas Iscariot Simon ba no akomam se onkoyi ne ma ko na Yesu enim se agya no ede niam nyina ahye ne nsa ene se ofi Nyankopon nchen na okọ Nyankopon nchenti Yesu Kristo bae no oye sadi oni asuafo no ye sadi prekope ni mienu a oye ye no obekosoro ana obubu abodo ema wo na bra oni asuafo nhia de edi kan obemama urade adidi no ose no obonsam nya de ahye Judas Iscariot emu sa onyi Yesu Kristo ma na Yesu Kristo nim se ne don aduru enti sane odo ye no odo ye kosi ase ko enan na osori fie didi na oyi ne ntade egu ho na ofa papa ho ede kyese ne ho so na afei ohwie nso gu gya asem na ofi ase e wo asuafo ne na ho adofo papa ho a ode kyese ne ho no ebepa ho adofo ya pa sorry obi akodidi enti bra Yesu Kristo na asuafo no etrase no mudidi efie duane ewie ye no ana Yesu Kristo efa mpapa ho kyekye ne ho so sane ya muhu se ya yemo no ya kodidi aba ya ba urade po ho ahyede asase ye se ya hohoro obi ana ho ena ho enti Yesu Kristo sa yentie de okan Yohane sempa eti dumiensa enchemu nsia na obedi Simon Petro so na ono de o se ne se Erade wona ohoro me na hoi ana obedi Simon Petro so na Simon Petro so Erade o chechire fo pa wo de wo ye pani ade na ohoro ye mbofre na ase ko enso Yesu gwa se ne se niame yi unim mprempren na achire na obehu osene amiye unim mprempren na achire obehu na Yesu pese o kire won ahobrase a sasa obi bia nya ahobrase Yesu so okron oyekese ye nyina awura no ye chekire fo no na so ono transe hohoro asuafo no na ase o pese wo so unya sa ahobrase no ema onipa bia ko enwoche Petro se ne se me ma ohoro me na ho eda Yesu gwa se ne se ma ohoro na ho a na unim afa Yesu se Peter se ma ohoro na ho a na unim afa asam we na asase onipa bia adwene ho yi obahwe na obi efiri gidi mu na wagya gidi no na okọ asọre fufuru anya de nyina yakobo Nyankopon din na so ebi asa asọre no yakọ urade adidi a ya hohoro ya na ho Yesu se wa hohoro na ho so a woni nafa enti so obi wa ha na se hohoro ni na ho a onko hohoro ni na ho asọfo no akire ho ko enkron
Simon Petro se ne se Awurade enye me na ho nko na me nsa ho ene me tiri mu nso bi. Oh, and eja. And also horo na ho de and ye fa dware me. Me nsa ho ne tiri mu bi. Na Yesu ka say. Yesu se ne se ne we dware no ehia no dware. Oh, se ko fe ya ko dware. Enti uso be ma ko dware, uso akodware. Enti me nsa me dware oni padua. Na mom onase na me hohoro. Na ba no say. Na mo hu nyina afi. O se ye hu nyina afi. Na mo hu afi. Na mo hu afi. Na nye mo nyina. Na nye mo nyina. Sho. Onyankopɔn ane ne ba Yesu Kristo ane hon kronkron kuto na nim onipa koma mu asam. So si hai wa ye bɔne a Onyankopɔn woni. No pɛsɛ wankasa wo pa muka. Enti osinye nyina na ehu afi. Ebi wo hɔ a akɔka ne bɔne, obi won so abɔne bi ani ne ho. Obi won so a opirim ne kuma abagye adi. Epalifo di hyiamu kɔ Brenasi ewa chemam. Owura bia na ɔno ɔkɔ gidi no bi. Ɔti gidi no mu no. Esa brabɔ ne nti. Ɔkɔ asɔre na afia no akɔba akɔ. Gidifo aba ɔba ma Awurade adidi. Ɛna owura no kɔgye Awurade adidi ne bi diye. Mpanifo awi ahyira so. Yɛkɔ ɔmo ti ye adan ya. Yɛsɛ obi gyina abɔnten mu ha. Ogyina hɔ te sɛ statue, ɛte sɛ pillar yi asi hɔ yi. Yɛn nyinaa yɛwɔ dam ha, yɛsum no a ɛnkɔ. Yɛtwe no a ɛntwe. Nanso so ɔmu yɛ. Ei! Ɔdane nkyiri si a naasɛ ɔbɛdane deɛn. Mpanifo de agye sane. Ansa na omutuma tu na se baba yente no edi na koto bamba bi so omo bo mpa ye boy na ni so tie no adan ya osimaye bone maye sei ani ma beji Awurade adidi ni bi adi e kan ni na didi na kire bonefo na kire bayifo nyina o yepa wa be ka wanu masam adofo no misramu bebre. Iwi asene sane yɛkɔ no wodo ho tu wi asene so a wi asene ebe control na wo yɛ bɔne kora a onsusu sɛ ɛyɛ bɔne na Awurade ani ne bedidi a na adwi die wɔyɛ kronkron Israelfo no Mose no odwan a no sa omunkunkum wɔ no ɔkyerɛ so ɔmfa odwan a ne ho te a damu ne ho na ɔmfa mafɔre ɛnkɔyɛ saa kwankyerɛ no timi pamocho yakosu gina hɔ obi amfonso wo mu obi abayi wo mu nkonko di aduane ne bi kɔka na mpanifo ensrema wansa Nchiranka Kristo da amen ko chemu du ba ko na onimnia obeyi no ma ko nti ena okan se enye mu nyina ena mo ho afi no Awurade Yesu ni mo bɔnefo a wɔte mu a wa prim ne kuma so di be di Awurade adidi ko dumienu no ena wo wi ona ho hohoro no ofa na tade na otena se bio no o se won se mo ni amaye mu mo de mo fra me kyerkyerefo ne Awurade na mo ka no kure na meye afi se me Awurade kyerkyerefo se ma hohoro mo na ho na ese mo so se mo hohoro mo ho na ho enti Awurade ahyɛde wei ana yɛ evangelical de ebi akyire yehohoro mo na ho wiwie pa ya fa ya tare ya hyɛ ana Awurade so so mo hu ne amaye mu mo so mo nyɛ saa mo so mo nyɛ saa mo hyɛ mo ba Awurade me pon ho a hohoro mo ho na ho eti sɛ yɛ hohoro ho akɔ horo ho eti sɛ sɔre ofiri saa gidi mu na akɔ asɔre fufuru mu na akɔ Awurade adidi no wa hohoro na ho a wayɛ de Awurade hyɛɛ no anaasɛ wanyɛ dwene ho yi na ofiri jama no anya akɔtɔkɔre a akaka pempe anaasɛ pepe de awo so na akɔpa akɔtɔkɔre jeme so amen kɔe nchemu du no na mama mo se na ho se ne amaye mo nso monyɛ sara ko
nokre mesi mo sɛ akwa nsin ni wura ɔsomafoɔ nsin ne ɔsoma no dabi kɔ sɛ munim wei na moyɛ a ɛhyira ne mo wɔsisi enim wei ni yɛ a ɛnhyira ne yɛn yɛda nyankopɔn ase ɔsɔde ama binom so ohun ohun ɔnte no ɔnte aseɛ ebi nso hɔ ohun na ohun ɔte nso ɔnte aseɛ nti yɛn yɛakyi nyankopɔn asɛm n'ase yɛho awurade ahyɛdeɛ yɛho deɛ awurade yɛɛyɛ ɔsisi enim wei ni yɛyɛ deɛ a ɛne yɛne n'asuafoɔ kenkan baabo ɛnkyɛmu de nwɔtwe ɛnyɛ mu nyinaa ho asɛm ɛna mɛka me deɛ menim wɔn a mapa wɔn wate yɛkan adwuma yɛ a yɛyɛ ɛnyɛ nkwagye nti ɛna obi baayɛ deɛ nkwagye nti na ɔbaayɛ no ɔhwɛ ne ho so yie ɛna bɔne anka no na deɛ nyɛ nkwagye no wabɛfrɛ mu no deɛ ebia na onyankopɔn de wabɛfrɛ mu sɛ bɛbo adwuma no fa sika anaasɛ wahoɔden onyansaa onim deɛ ɛbɛbo adwuma no but ahema no deɛ ɔnka ho ɛsiane sɛ wonsuro nyame woyɛ deɛ wopɛ wonya nu ho woyɛ mo nhyew sane sɛ apatadeɛ nyinaa kɔhyɛ awieyɛ berɛ kan no teteberɛ no deɛ woyɛ bɔne a da no ara ne yɛtua ɔbɔne so ka wosa bɔ sia ne yɛsiw akum wahu na seesei yesu kristo deɛ ɔsɛ ɔpɛ mmɔborɔhunu enti ɔpatadeɛ nyinaa kɔsi awieyɛ ɛda awurade bɛba no ɛna ɔde obiara katua ɛbɛbrɛ no sɛ yɛ papa a wobɛnya papa so akatua woyɛ bɔne a wobɛnya bɔne so akatua ɛno nti ne daa yɛtuufo sɛ sakra w'adwene suro Nyankopɔn mfa biribi nhyɛ wo mu mfa biribi ɛnhyɛ wo mu ɛmma wo nyamesom ɛho ɛnte twoma kenkan Bible di nwɔtwe no ɛnto aso na ɛyɛ na kyerɛ nsɛm no aba mu sɛ nea ɔdi mabɔdɔ no bi no ɛna wɔma ne nan so atia me sɛ woyɛ bɔne a berɛ a ɛdin da wo so sɛ kristoni no woyɛ bɔne a na watia Kristo ɔsɛ mu nti ɔbɔ Nyankopɔn din bɔne woka Romafoɔ 2:29 a ɔsɛe Nyankopɔn din wɔ amama mu wo nti o ɛfiri sɛ nea woyɛ nyinaa ne nnipa hu biribia ne hɔ a onipa woyɛ a onipa hu na sɛ onipa hu a Onyankopɔn nso ɛdɛn wahu kɔ ɛdunkron afei mesi mo ansa naba na sɛ ɛnya ba a moagye di sɛ mene no kɔ ɛnokorɛ mesi mo sɛ nea ɔgye obi a masoma no no ɔgye me na nea ɔgye me no agye nea mesoma no no ɔnti wɔ sɛ sɛ wogye Yesu Kristo asɛm di na wokura mu na woyɛ a woagye Nyankopɔn adi sote aseɛ ɛnti nea gyidie wɔ Kristo mu na hu sɛ asɛm bi a fi Kristo anum no sɛ wodi so abɛboa woani so a ɛno a na ɛbɛbu atɛn kɔ nkyɛmu aduonu baako Yesu kaa saa no ne ho yiraa no ɛwɔ ne honhom mu Yesu kaa saa ne ho yiraa no wɔ honhom mu ɛsiane sɛ asuafoɔ 12 a ɔne ɔmo nam no deɛ anaa asuafoɔ aka ho nyinaa ne deɛ wakyerɛkyerɛ wɔn nanso ne Yesu ahu ne sɛ baako wɔ mu a ɔyɛ korɔmfoɔ ɔsan yɛ bɔnsam nti na ne ho yira no sɛ ne ba ne sɛn ɛna obi a mɛn ne nam ɔbɔnsam nyɛ ne mu kwan bɛfa no so abɛyi me ama nti na ne ho yira no kɔe aduonu baako ne to so na odi adanseɛ sɛ ɛnokorɛ mesi mo sɛ mo mu baako ɛbɛyi me ama wenti na ne ho yira no no sɛ ɔbɔnsam anya mo mu baako ɛho kwan ɛyɛ Nyankopɔn ɔya paa sɛ yɛabɔ wɔ so ɛwɔ ne din mu na ebi a wote ɔsom na woyɛ bɔne na woyɛ mfomsoɔ na woyɛ amumuyɛdeɛ na wontie Nyankopɔn asɛm na womfɛre Nyankopɔn na wotiatia Kristo anim sɛnea wopɛ ɔdɔfoɔ fa wo nipadua no hyɛ Kristo animuonyam ɛne sɛ wo ne nipadua bɛyɛ deɛ Kristo pɛ na Yesu hu sɛ n'asuafoɔ no baako ɔbɔnsam anya ne mu kwan nti na ne ho yira no kɔ Yohane asɛmpa ɛti edu mmiɛnsa nkyɛmu aduonu mmienu ɛna n'asuafoɔ no hwehwɛ wɔn ho anim na wɔahu oniku a na ɔde no mpanimfoɔ a yɛte pono ho ne ho ana ayɛ bɔne ho ana ayɛ bɔne so kyase o ɛyɛ gye Peter na agya nkroma ana agye de
wɔse mu baako bɛyi mama na ɔmhwehwɛ wɔn ho anim na ho paa ne ɛbɛtumi ayɛ wei kɔe na n'asuafoɔ no mu baako a Yesu dɔ no atwiri Yesu kuku mu ɛna Simon Petro ebu n'ani ɛsee ne sɛ bisa nea ɔka ne ho asɛm no bɛma wo deɛ wote no deɛ wote Yesu anim pɛɛ bisa deɛ ɔka ne ho asɛm kɔ enti ɔba twiri Yesu kuku mu ɛsee ne sɛ Awurade ɛyɛ hwan ɛna so wura na adom yɛni deɛ sɛne wakyerɛkyerɛ yɛn daa yɛkɔ asɔre a wotu yɛfo yɛn nso so yɛmu daa yɛkɔ asɔre a yɛtu yɛfo mpaabɔ mu yɛtu yɛfo yɛkasa kyerɛ yɛn yɛma ɛkwan ma mo nso so mo ka quotation san sɛ deɛ akyerɛkyerɛ pɛ sɛ hu sɛ ɛte mo mu na Awurade bɛka sɛ yɛakyerɛ yɛn papa ɛyɛ hwan a kɔ aduonu nsia Yesu buaa sɛ ɔno ɛne nea mede abuduusin mɛbu mu mama no wode yɛ kom memmɔdidi nkyerɛ wo na deɛ wobɛhu sɛ abɔɔdoo no sɛ bɔɔdoo no ɛna nsuo no na saa onipa no mebu abɔɔdoo no a sɛdeɛ mɛbubu ma mo no ɔno deɛ no mede bɛbɔ nsuo no wan no mu ansa no mede ama no ɛhɔ na mobɛhu wɔ nipa a wobɛyi me ama no kɔ na ɔde abuduusin no egu mu ma Yuda Iskariot Simon ba afei yɛkyekyɛ ɛkɔduu Simon ba Yuda Iskariot so a wɔde abɔdoo no a ɔbu yɛn de abɔ wine no mu ɛde ama no ɛna ɔmu nyinaa twa yɛn ni bɛhwɛ no sɛ ei agya nkoroma saa na woteɛ saa na akɔ yi bɛyɛ no nam yi saa na woteɛ afei deɛ akwanea ni awu na afei wamuna na ne bu afu ɛna ɛbaa ne sɛn kɔe aduonu nson na ɔgye abuduusin no akyi no ɛno na Satan ɛhyɛ ne anim afei deɛ Satan ɛhyɛ ne mu ɛma ne kuma pirim no ɛkɔ soro so wantie Nyankopɔn asɛm ɛni a wo nsa awareɛ mbɔkorɔ no ne yɛdanse kuro mu mmoa ne mmerɛ onyɔnko biribi a yɛ onyɔnko dea ɛmmɔ adwaman ɛnyɛ wei ɛnyɛ aka wantie no woyɛ pɛ na ɔbɔnsɛm abɛtena wo because woyɛ n'apɛdeɛ woyɛ n'apɛdeɛ nti na wabɛtena mu afei deɛ wahyɛ wo den na ɔyɛ bɔne akɛseɛ a mmerɛ nko a wonnu wo ho sɛ abɔfoɔ no nyinaa ne ho kronkron no atwe ne ho afiri wo ho nti wayi wo ama adwene amfra sɛ nnipa deɛ a ɛnte no nyinaa adwamammɔ ne nneɛma bebree ɔbobɔ so na woyɛ korɔ no nyinaa na wobɔ na wawi afiri ho sɛ ɔsɛ wɔn a yɛ saa nneɛma no nya Nyankopɔn ahenni ɔmkyɛw ɔsɛ ntɛm a ɛna ɔbɔnsam Satan ɛhyɛ ne mu ɛna Yesu sii ne sɛ nea woyɛ no yɛ ne ntɛm bɛma mahu sɛ woa na wobɛyi me ama mahu sɛ woakɔgye brabo koraa dedaada nti mebere n'aso nti deɛ woyɛ no yɛ ne ntɛm kɔ aduonu nwɔtwe na wei deɛ wɔn a wɔte adidie no mu biara anhu nea enti a ɔka saa akyerɛ no ɔkaa sɛ deɛ woyɛ no yɛ ne ntɛm saa Yuda Iskariot no ɔno na ne ɔyɛ kahyia a sika wɔ ne nkyɛn ɔno na wohia biribi a ɔmosoma no ma no kɔtotɔ ɛde ba ɔno bɛdidi ɔmbɛdeɛ ɔno ne kɔdi dwaba na wonim sika a de bɛma no sɛ ɔmfa nkɔ no ɔkɔ a ne wayi bi na ɔde ato atwomadi bofurutu togwɛ tɔfe so te ase o ɔba a na ɔbɛyɛ nkonta pɛpɛɛpɛ deɛ oyi yɛ kɔtɔ oyi titɔ aduane di yɛ no deɛ ɔmɛkan drinki ne watɔ bi ne wanom sɛ obolo yi ne watɔ bi ne wanom hallelujah amen saa sɛ ɔbɔnsa hyɛ ne mu nti wayɛ korɔmfoɔ nti ɔstarte wiawia sika no ɔman ho adwumayɛfoɔ bebree wɔ hɔ a ɛde sika ma ne sɛ ɔmfa nyɛ adwuma hwɛ ɛkwan a ɔmayɛyɛ hwɛ kwan a ɔmayɛyɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛtɔ cement ɔha na watɔ aduonum na wayi aduonum sika to ne kotokuo ebi asaa na woteɛ bakyɛ ogyae na Yuda Iskariot ɔyɛ saa ma ɔbɔnsam hyɛn ne mu hallelujah amen kɔ aduonu nkron na ebinom susu sɛ Yuda kura kotokuo enti ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ
kɔtotɔ nea ehia yɛn sie afahyɛ no kɔ anaasɛ ɔmfa biribi ɛma ahiafoɔ kɔ aduasa ɛna ɔgye abodo esin no ntɛm ara ɛna ofie adi na ɛyɛ anadwo. amen. Yesu Kristo anadwo ne asuafoɔ no hyiaeɛ no ɛna ɔma abodo ɔsɛ na yɛ anadwo sɛ wote me ne na woma wode awie a ɛne Yesu deɛ no ayɛ dɛn anyɛ pɛ ɛno nti na yɛyɛ no anadwo yi ɛyɛ Yesu ahyɛdeɛ ɛne ne nhyehyɛeɛ nti mepa kyɛw asɔre wɔ yɛfɛ no pɛ bi ankɔnyanya bi ankɔhu yɛn Yesu Kristo nanom asɛm no na akwankyerɛ ɛne yɛnam so yɛ adwuma no wofi wɔ som wei mu a ɔde wo ho aborɔ gyeme so amen. wɔse na yɛ anadwo nti sɛ obi sɛ na wɔn mu deɛ wɔfiri anɔpa yɛ ma Awurade adidi saa berɛ no mu sɛ wɔkɔ ma Awurade adidi ɛwɔ ne Awurade ahyɛdeɛ a ɔde ama yɛn. okay Tiotifo nwoma adi kati tidu baako nkyɛmu aduonu. Nwoma a edi kan yɛ Paul kyerɛ ma Korinto asafo eti du baako nkyɛmu aduonu. Enti sɛ mu behyia faako a mudi Awurade aduane no a ɛnyɛ yie. Paul na ɛkasa yi. Paul yɛ amaama mu kwankyerɛfo a Onyankopɔn soma ne ɛba ne ba yɛ amaama mu fom. Ɛsan sɛ yɛn no ne yɛfrɛ no Gentiles ne yɛnka Nyankopɔn ɛman ho. Na Yesu adaworo ma ɛna ɔde yɛn ka ho bi. Na Paul Nyankopɔn soma no yɛ awɔ amaama mu sɛ ɔmfa asɛm no mmerɛ amaama mu fo. Ɔno nso so bere a ɔbaeɛ no na ɔbɛhu saa ahyɛdeɛ ɔyɛ bi. Enti Paul afutu a ɔno nso so de maayɛ ɛfa ho. Kɔ. Enti sɛ mu behyia faako a wɔsentie behyia faako a mudi Awurade aduane no a ɛyɛ yie. Yɛdi adidi na anyɛ yie. Efisɛ obiara di nankasa n'aduane ansa. So ho enti yɛba asɔre awia no yɛdi a ɛnyɛ yie ɛsɛ sɛ yɛkɔ fie ne yɛkɔ didi. Aduane wei yɛni ɛnsan kɔ didi. Ɛno nti na ɔmo maa anadwo no. Sɛ sɛ yɛbɛma Awurade adidi. Sɛ kɔm de wo unidi ya bɔmmɔden a wanya biribi antɔ a biscuit ne drink deɛ obɛnya bi atɔ. Koriko bi a na obi ekyi bi. Ebi a na obi mu a no ɛtɔ nso kɔkɔ ɛsan ya kɔkɔtɔ bi di. Wodi Awurade adidi a unni bio. Kosi sɛ adeɛ bɛkye. Eto osi ehyia mu faako a yɛdi Awurade adidi no a ɛnyɛ yie. Obi ankɔ fie nkɔ didi ansa. Kɔ. Na ɔkɔm de binom na ebinom nso abobɔ. Saa bere wa didi o ɔkɔm de. Unko didi bio kosi sɛ adeɛ bɛkye. Ɛnti ne yɛtwentwɛn so ne yɛma na anadwo. Kɔ. Aduonu mmienu. Na mu ne efie a mu didi mu na mo no sɛ wo a wote ha unidi ya wo bedi abodo yi na wasa akɔ didi fie no ade yɛpɔ asɔre no uni ba bi a wo bedidi ana. Kurom ha yɛba de obi ani muka na asoso obi aboa no ho yɛdidi fi nkwada a yɛba yɛ abesi nnɛ. Nti sɛ wano aduane bi na aka bi a bɔmmɔdeane kɔdi so te asɛ sɛ ɔde twɛn kɔsi sɛ ɔkyena no wakeka no kakafunu adi a wode kɔkɔdi ansa na wabɛdi Awurade abodo no wae kɔ. Anaasɛ mubu Onyankopɔn asafo no animtia kɔ. Na mo hyɛ wɔn a woni bi no aniwu kɔ. mense mo sɛn minyi mo ayɛ anaa wei mu deɛ minyi ayɛ. Ɔse sɛ wokɔ Awurade adidi na asan kɔdidi a ɔnyi wo ayɛ da. Kɔe. Nkyɛmu aduonu mmiɛnsa na me deɛ na emenya me fie Awurade nkyɛn mu a mate ɛna mede ma mo wɔse onya fie Awurade nkyɛn no na ɔde ɛma mo. Panimɔsi abegyina ha deɛ me nso me benya a yɛfrɛ Awurade ne Paul nkyɛn no ɛno ara na mede ma mo. Ɛsesɛn. Ɛne sɛ Awurade Yesu anadwo oyi no maa no. Ɔsesɛn anadwo a woyi no maa yɛ. Ɛna ɔyɛ dɛn? Ɔfa abodo. Na ɔda ase. Ebubuye. Na ɔkan sɛ. Me nipadua a wobubu ama mo ni. Nipadua a mebubu ama mo ni. Munyɛ wei fanyɛ me nkayɛ. Na yɛ anadwo. Saa Awurade adidi ne yɛde ka Awurade ɛnyɛ Easter.
a wato ho susu a Easter ebe ukọ okurom akodi dabi Kristo ni Easter we ni ede kai Awurade ewu ko adenunum na saa na Awurade no achi no ofa akuwa na kan se kuro ne apapoporo man kasa me bogya mu ha muni bebre nti mi hwego ma bone fefre wate ebi ama bana no munye we emfanya menkaye we ni ede kai Awurade wu nya Yesu amane hunu Easter no ehye biewu a ebiri wo mu a ebe kyerem bride wu Yesu epa cha wate ase ana Yesu no wawu na ansa pe ene osore omu bi ye de ne yakoka ne wu oba o papa o fa o maame unu abi o mumre asumasi ana ewu no ampa no wawu ye bompa ye no wanyane afeso a osa yekudi nemfeda odi party ase ayedi nemfeda yekudi na feda papa da afi na afia yoro a unyane oni ase yefrafra yintuma se yedi wa feda oti asefo yini na feda nti Easter de emanya wo fe emanya wo nije se wo kwakoka Yesu Kristo wo se de bi mbom audi asebi ato e konsamampom no feudie ena omudi wo Yesu ko Korinto 4 ngoma edi nkan eti edu ba kon enchemu odi ne nsia na de biara amo di abodo yi na mbano mukuru anano monka Awurade wo no eti sabre ena de ka Awurade wo no se moto ojo no e ba na moto ojo no Yesu bride kanu na moto sajo wa ho enu ti be srew Easter dia nan ko bida why ko adenu nso enti ne obedi abodwe anase obanum Awurade kuro ya no senia ense no obedi Awurade enipadua no ene ne mogya na hofo eti udi na Awurade abodwe anopa udi na wia ana udi egubore so ana se wa ni ne senia Awurade ahye wo no a oso udi dia temu oba wankasa ni pedua so udi dia temu oba wankasa ni pedua so pa se dawani so dakomamu se waye bone wo ho na odi akudi Awurade adidi oso wa udi dia temu oba wankasa ni pedua so esanse wa mu Awurade ni pedua ni ye ko adenu machi na ma onipa enso no hwe anti so hwe na onfa so eni abodo no so hwe na no bi so hwe se Yesu otiumu se Yesu tiumu ani kronkron ni tiumu a eni timi du adanse se wo ye Kristo ni se Yesu ontra ntamadan a boni wom ana efi wom so trase enti so wa hwe so fata se odi Awurade adidi ni bia wa osempa ko adenu nkron na ne odi na onom senia ense no odunum edi atembu eba na nkasa na enti eho ahyedie bia ye hohoro ye nase yedi kan ye boni ansa ne yedidi ni nyina no so odi senia ensa wa odi atembu ne eba wa nkasa ni ifi se wa mu ni badua ni yi sanso mu Kristo ni badua ni yi koso wenti na mrefo ene yarefo bebre emu na bebre so adeda enti na ene odi enkasa yarefo mra ye bo mpa ye ma obiara beba me abompa ye ma oso wenti ne mrefo ana yarefo bebre ewo ye mu sanse bibi ha wanti man koka ene watima di abodo no bi oso wani bi so a woni nkwa nti dia how no nye boni ntina wo mu na wu enda so ana jemeso amen ade asaba ko na se yebu ye ho atan a anka wo mu ya atan bi se yebu ye ho atan anka wo mu ya atan se wa wo kare wo pepe wo mu ahwehwe wo mu na ho se wo tene Awurade wo mu atan na se wo bu ya atan a
Awurade atwe yɛn aso wate na wɔamu yɛn ne wiasefo kɔ enti me nuanom mobɛhyia faako na mobɛdidi a montwentwɛn mo ho na sɛ ɔkɔm de obi a ɔnidi wo fie na mo a mehyia mu a menya atemmuru wate nti ne yɛatwentwɛn abɛsi saa bere ɛno nti meka bio sɛ kɔm de wo a kɔpɛ aduane bi di wobɛba abɛto so na wɔba abɛdi bi mpakyɛ sɛ hɔ si aduasa baako no na nea aka no deɛ mɛba a bɛsesɛ amen amen wosɔre yɛ mmɔ mpaeɛ asomafoɔ wura nana yesu yɛda wo ase daa amen abraham nyankopɔn isaac nyankopɔn jacob nyankopɔn agya mu suna kuo dumienu nyankopɔn wo a bɔɔ soro na wobɔ asase wo a wanka yɛ bɔne ne yɛni na sane ba asase so de wobɔdua bɛhwie gu yɛ mɛnya abɔne fafire wobaeɛ no ne asuafoɔ no nam no wode ahyɛdeɛ ɛtoo hɔ mae woyɛ awurade adidi de ma asuafoɔ no wode ayɛ wo ntoatoasoɔ abɛduu nnɛ so yɛ so yɛne wobɛhyia ne abɛto nsa didi Nyankopɔn ne mu awurade yɛserɛ sɛ hu wɔn mmɔbɔ fa nsa deɛ bɛde sɛm bɛtɔ aduane so mae bɛte ho no yɛ ne kronkronkronkronkronkron awurade yɛserɛ bɛte ho no yɛ ne kronkronkronkronkron ɛma obi nni nya yadeɛ ɛma yɛnni nya owuo ɛma yɛnni nya amanneɛ ɛma yɛnni nya sɔhweɛ ɛma yɛnni nya honammerɛ na mmom yɛnni nya ahoɔden ne apɔmuden yɛmfa nyɛ wɔ adwuma no yɛnni ne nya honhom kronkronkronkronkron honhom a tia mu sɛ aba agya honhom aba nipadua ma ɔtumi yɛ wɔ apɛdeɛ no fa saa honhom kronkron ɛbɛhyɛ aduane mu ma yɛn yɛdi a honhom kronkron no ahyɛ yɛn ma ɛne yɛtumi ayɛ ne wo awurade wopɛ na hyɛ odi anuonyam awurade tie yɛn daa ɔyarefoɔ bi aduane bi bɛka no no bia no sareareɛ ma yɛn daa obi a ɔhwehwɛ awoɔ awurade odi aduane bi a awurade ma ne nsa nka bi daa ɔpemfoɔ bi a obɛdi aduane bi no ma ne nwo asomdua awoɔ sɛdeɛ Hebrifoɔ wo kankanbrambram asomdua mu a Misraimfoɔ nte no awɔ mmerɛ ɛne yɛsrama no awurade hyɛ ho anuonyam daa asomdua hena na Yesu katakyie ma yɛni nya honhom ne honam mu ahoɔdene ɛsiane sɛ onipa nni ahoɔden a wɔntumi nyɛ adwuma ma yɛni nya honhom ne honam mu ahoɔdene yɛntumi tu anammɔn ɛnyɛ wɔ adwuma no ahoɔden no abra ne so ɛnhyɛ wo din anuonyam onyame wona tumi nyinaa yɛ wo dea agya kronkron nokwafoɔ bɛte ho ma yɛn bɛyɛ ne kronkron ma yɛn na yɛdi a yɛanya honhom ahoɔden de ahyɛ wo din anuonyam awurade tie yɛn daa awurade yɛdi aduane a ma ho kronkron hyɛ yɛn ma ne yɛntumi mfa yɛn nuanom mfomsoɔ nkyɛ wo ne yɛntumi nyɛ wɔ apɛdeɛ yɛntumi mmɔ bratenee ɛnyɛ wo deɛ wo Yehowa pɛ ne sɔ w'ani ɛfiri sɛ yɛnim sɛ awieeɛ no wode yɛn nyinaa bɛgyina w'atemmu agua n'anim na obiara deɛ nipadua yɛ bi a ɔbɛbu so atɛn deɛ saa so nti ma aduane nhyɛ yɛn ma ɛwɔ honhom mu yɛntumi nyɛ wɔ apɛdeɛ ɛnhyɛ wo din anuonyam katakyi dɔmɛma wo na ate da anuonyam mu ɔdɔmɛma no kofuni otemmuafoɔ no adiyifoɔ no kɔnhyɛfoɔ no ɔpanyin aduonum so safohene ɔduonyamfoɔ no oguase no adwumfoɔ nyansafoɔ katakyi Yesu ankotoo no mu tafoayim dumienu kwankyerɛfoɔ wodi Yesu nti hyira so ma yɛn daa amen katakyi hyira so ma yɛn daa amen hyira so ma yɛn ni ne yɛnya honhom ahoɔden ntimi mfa w'asɛm no ɛnante akuropɔn no amampɔn mu ɛnka ma kra nsakra nhyɛ wo din kronkron no anuonyam sane sɛ wobaeɛ no wona wɔ akuropɔn no amampɔn mu ɛno nti ma yɛn honhom a yɛbɛtumi de akɔka w'asɛm no na hyɛ wo din anuonyam honhom akyɛdeɛ biara a wohwie gu asuafoɔ no so no ɛmfa nkame yɛn fa saa aduane so ɛma ɛmɛhyɛ yɛn ma na obiara nyɛ n'akyɛdeɛ a ɔde bɛboa adwuma no nkɔsoɔ ne ne mpuntu nea yɛserɛ wo ni nea yɛbisa wo ni woyɛ nokwafoɔ nokware a wadi ama yɛn woyie a wayɛ ama yɛn nti bɛhyira so ɛma yɛn ɛwɔ Yesu din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ adom no nti amen Kristo hyira so ma yɛn daa Kristo hyira so ma yɛn daa Kristo te ho ma yɛn daa
afedie munyane mo ba na adeda no obi a wada bia nyane no omo boy chance no way ha so munyi endi eyim ni pedi abibu amamo ye bia mo bedi abodo no munye yi faja men kaye amen amen Rasiona joinema
Chino of a crew and or das, crew and a powerful floor, Mancasambo Jamua, we shall go my body bit for free. Da mobile crew, Yamin Kaye, amen. Amen. Sama Show machine capture so it is some son say mo son say ya na any would ho near you my way since we now be afa kono matin sem san yes anya fe o machine so but what I say aha ti mo komo chi sa ne mo isa obia de na bi mo ya mani ya fe Jesus Christo anajo yin no ma ye no of abodo and odas no bubue samunyindi eyi ni nipadua mububu amamo de bia mo bedi abodo yi mo fa yi nya me kaye amen amen oh no ready be no wasi wonder yeah
Anajua hii ni maya ofabodo odasi odumdum anasiafon weni padia bua mama babia mbedi abodo bompado ari woko so baba amen amen Anajua hii ni mae ofa abodo na odase na obubu ya kase weni mnipadia mbubu amamo dabia mbedi abodo yi mompai monka radi woni nkosi se obeba amen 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 zinabiya Yesu anajua hii ni mae ofa abodo na odase na obubu ya kase weni mnipadia mbubu amamo dabia mbedi abodo yi mompai monka radi woni nkosi se obeba amen amen Yesu kongwembo yimane ofabo yero nache ejiyare sunape timi bubu mabone fafre chie biara bobo kore amo haru adi were ko pum choko wa amen amen asia
pacho asofo na mo chewe no mo ma asomfo ne asafo mpanifo ni pani na de be ma wom bishop ankasa de be ma asomfo ne asafo mpanifo no yese mo fa ma asafo madaroma madam ase. The Lord Jesus Christ, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he has given thanks, he broke it and said, "Take it. This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Amen. Amen. Anajo yi ni mai no ofa abodo no bubu edemai no se yese da bia mo bedi abodo yi mfa nka awurade wo kosi so obeba. Amen. Amen. Asomfo asafompani sabre bishop gina ho a ode ma mutim pacha asomfo ne asafani nyina emra sofani ho menye osofo bia ho bla sofani ho pacha monto aso Rasia na de mai Anajo yi na ofa abodo na odase na obubu ya ka se we ni padi ambubu amamo da bia mbedi abodo yi mompai mu nka awurade wo ni nkosi se obeba. Amen. Amen. Me pa cha mo twam wo wura yi se ne babi si ne nchen se wada usu ai den o oba ne wade sei ade Samuel obey ne baba se onu kogu nsuo jama ne ba ne sori onu nsu kogu nsuo wa di via influence yo ya da se onko ba bia o che ne baba nchen ya pa mo cheo ye gusu a ye koye nimu na ya de srede a ye de cho emranchi a ewo odan mu ha nyina nimu ne se won se mo na mo bo ayen emie yi eye chebusu ni nyina ekogu animu na sa chebusu no se mo amoa ye me amfa megu odan mu aye ho be kire enu che be pam che wa no pa no mo moa ye na bibia amfa ne kwan menua yanko Awurade Yesu anadwo yi no mae ofa abodo no dase obubu mu no kan se munyini miri padu abuboba mu ni de bera no be abodo no Amen. Amen. Lord Jesus Christ, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he has given thanks, he broke it and said,
take it. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. Amen. Amen. Anajo yi ni mae ofa abodo na odase na obubu ye ka se we ni mnipadi ambubu amamo da bia mbedi abodo yi mompai mu nka urade woni ko si obeba amen amen Praise Zambo denala eto abodo yo dakpe ebe abodo ye fo entila gbegbe mi adila nakodoku ye fe babadi patasine ye aba amen amen Anajo yi ni ma fa abodo dase obubu mu ka se wani ni padi amu mamo da bia mbedi abodo no mu ka urade wo ko so beba amen amen anunti na bia mu
apostle I can say madam bi so ho horo ne na ho o wa bonten pa cha ko na ekọ hohoro na etimi bedi bi na nya kama anajo yi ni mae ofa abodo na odase na obubu ka se we ni nipadi ambubu amamo da bia mbedi abodo yi mompai mu nka urade wo ni nkosi se obeba amen amen me ba chao owu ka se we ni podo wu mo da bia mbedi abodo no nka urade wo ko se obeba amen amen Yesu anajo yi no maye ofa abodo na odasi obubu mu no kan se munyini miri padu abu amamni de bera mbedi abodo onka urade wo ku so obeba amen amen ense da bia bubede ofa kruwa na oka se kruwa ni apamfofo man kasa me moja mu a mo ni bebre nti wolihwe ma bone fafiri da bia mbanum kruwa ya no no mompai mu nka urade woni ko ba amen amen man amen man mi nyame asoso mame
The same manner, Jesus took up and said, "This cup is the new covenant of my blood, for many all forgiveness of sin. As often as you drink, do in remembrance of me." Amen. Ọfọ kruwa na ọkasẹ kruwa ni apambo from ankasa me moja mu a mo ne bebre nti mi hwe gu amọ ne fafiri da bia mbenum kruwa ya no no mo mpai mu nka urade wo ni nko si obeba amen amen pite pakato de shebongo pite shemama ne debo Mama nedemo Mama nedemo Onyankopɔn ɔma nti ase da amen Onyankopɔn dɔ yɛ nti ɛna ɔde asɛm afiri soro ɛde aba sɛ mefa nto ɔma yɛ anim anadwo yɛ didie yi mu yɛhɔ Onyankopɔn abɛyi asotire se asafoma ne bi wɔ hɔ a yɛnyɛ ɔmo ho adeɛ na asɔfoɔ no abɔ ɔmo asu nti wɔn kronkron sɛ yɛnka nkyɛ saafo no so ɔmo wɔ problem 2 sɔfoɔ no so a wopɛ asafo dodoɔ a wakɔbɔ saafo asu no wɔn kronkron sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ onimo woyɛ so wɔ problem enti wo a wonim sɛ osɔfoɔ abɔ wɔ asu anyɛ ɔho adeɛ no sister anaa brother hwɛ ne yie sɛ adidie mu sɛsɛ ya ne wɔn kronkron abɛbɔ amaneɛ ne deɛ a ɛne ɛyɛ hu papapapapa ɔso wɔ problem so da nya de pa etimi pa mo kyɛw eti sɛ wonim sɛ ɛnyɛ ɔho adeɛ ne sɔfoɔ na bɔ osu a ɛma ne nyɛ wo dɛ ɛhoahoa wo ho deɛ abase yɛn ka nkyerɛ mu no ɛna asɔfoɔ no a modie ne yɛ den ɛde ayɛ saa no wɔn kronkron sɛ nka nkyerɛ so wo problem papapapapapa na wadwuma na ɔyɛ no ɔso ɔmpɛ saa kra no ɔmpɛ eti sɛ okeka wɔ anim akyɛ nyame so mpa na wɔpa kra dodoɔ na wakɔbɔ a nyame saa kra no ɔmpɛ nti adwuma na ɔyɛ no ɔyɛ bregu adwuma ɔyɛ adeɛ kɔma obi no ɔse saa adeɛ wɛ mempɛ
na also so obek eye dia ene ne eyade a eden pa so opani se men kan kire obi ase sanya asofo ne ba ye no ma yade papa eti match adi from Bible sanya asofo asomfo asafo panin ena portos na bunch amu no sana match momra e ma ne nyefe amen Chino ofa kruwa na okase kruwa ni apamfo asame moja mu a enti da bia amba no kruwa ya no mompai munka rade woni ko si obeba amen amen papa cho mo ntien ka boy asofo no entwere onyankopon e ya domu a 2026 empani hia mu no e ye February 4th Bosumi mienu edi enafoa enan a ene ebe ye mpani ehia mu ewo kwa pra so adi from Bible a ebi kan no eye March 1st Bosumi miensa eda ebi kan ene ye adifo empire ba ebi kan nti asofo asafumpani ene asafuma no obi antwere ewo Yesu din amen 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 Meji chupa said the every day
dwumadie ne nyinaa ɛkɔ awieyɛ ahafoɔ mo nya bi ɛne ɛyɛ mo nko a anim afoɔ nyinaa nya bi mo nso ahafoɔ mo nya bi ai meba mo kyɛw asomfofoɔ no sɛdeɛ na mo kyekyɛ fa na lai wei nso mo nya bi meba kyɛw abodo no ahafoɔ no nso mo nya bi anaa mo nya abodo aka nsuo me pam kyɛw mom yɛmfa nkabo wɔ ntwitware mu yɛsrɛ mo a nkonnwa no a yɛyi firi school dan ne mu egu animu ɛtena a ɛdan ne mu no yɛbɛpa mo nyinaa kyɛw ɔkwan papa a mofa so yiyɛ no momfa saa wɔ kwan na so yɛmfa ngu dan ne mu ɛno akyi obi amɔmmɔden sɛ obɛdi hɔ ni na yɛbɛba hɔ no na asomdwie wɔ hɔ table so na yɛyiri firi ha ekogu anim hɔ no yɛsrɛ mmeranteɛ no sɛ ɔmo nso bɛtwi ɔmo ho asi wɔ sɛdeɛ ɔmo twi ɔmo ho asi wɔ boa me de ne nyinaa ɛkɔ anim no mommoa yɛn saa ɛno akyi fɔman sofoɔ ɛde aba sɛ 2026 January ɛde ɛnɛfoɔ do nson a ɔmo bɔ afɔreɛ kɛseɛ ɔmo si dan ɔmo ayɛ adeɛ na ɔmo bɛ so ɔmo to adan no so na ɛdan no ɛyɛ kama fɔman so kwawu fɔman so ɔmo ayɛ adeɛ paa na ɔmo hia mmoa sɛ yɛ nyinaa ba bɛboa wɔn na yɛtumi ama ɔdan no ayɛ ɔdan saa bere yɛbɛsrɛ mo a mo yɛmfa announcement horo ne nyinaa nto dwa na yie nto ayi. Hallelujah. Hallelujah. Bonsam kese pa she Kristo anunyam. Bonsam kese pa na Onyankopɔn ayɛ adekɛseɛ ama yɛ paa. Sabre na migyina ha. Aseda ahoro a yenya no wɔ nhyiamu ase na mebɛkenkan na afei adidima no ne asubɔ a yenyaeɛ no na yɛde ne nyinaa ato dwa. Yɛdi kan no aseda a ɛdi kan efi Senior Apostle Moses Apa. Papa sɛ ɔhwɛ deɛ Awurade ayɛ bɛyɛ bosome ni a ansana mpaebɔ no ɛyɛ nhyiamu no ɛbɛduru no adiyisɛm horoɔ a Awurade ɛka fa mpaebɔ yi ho ɛne akwankyerɛ horoɔ a ɛbaayɛ ɔkɔɔ ne nkotodwa ne mu ɛbɔ mpaeɛ sɛ neɛ ɛbɛba biara no obɛgyina mu ama yɛtumi ayɛ nhyiamu no akɔ awie pa somdwoe mu ampa sɛ yɛhwɛ atowerɛnkyɛm a ɛto yɛ nyinaa akyi na neɛ Awurade ayama papa ne n'asafo nyinaa no momyɛmfa dede ɛnka sɛ yɛ Nyankopɔn oye n'adɔyɛ wɔ hɔ daadaa. Ɛno nti papa sɛ ɔde 50 Ghana ɛda Onyankopɔn ase wɔ neɛ Onyame ayama yɛn. Aseda ɛtɔ so mmienu efi yɛ maame Sarah Akoradu Ntiamoa Abeyo ɔsɛ ɔda Awurade ase sɛ wahwɛ ɔne n'asafo n'abusua ɛne ɔman nyinaa so wahwɛ n'abusua n'asafo ɛne ɛdɔm no nyinaa so ama nhyiamu yi abɛto yɛ asomdwoe mu na ne bɔhyɛ no sɛ daa na ɔtwe da sɛ Awurade hwɛ ne so ma ne to no a ɔbɛda no ase enti ne sika 10 cedis ɔde da Nyame ase. Ne ɛto so mmienu ɛyɛ maame Lydia Ajay ɔno nso firi Ampeyo ɔse ɔda Awurade ase na ɔtwe daa sɛ wabɔ ɔne n'asafo ne n'abusua nyinaa ho ban mpo nhyiamu yi so no neɛ ɛbaeɛ biara no Awurade ame awie no asomdwoe mu a ne sika 10 cedis. Ne ɛtɔ so
ɛnan ɛyɛ yɛmaame Selina Owusu ɔno nso fi Ampeyo ɔsɛ daa na ɔtwe biara no sɛ Awurade hwɛ ne so ɛma ne to n'asafo ɛne n'abusua nyinaa asomdwoe mu a ɔda Awurade ase ɛno nti no bere a waba nhyiamu ase na sɛneɛ ɔyɛ ne daa no ne sika 10 cedis ɔsɛ yɛmfa nda Nyame ase ne ɛtɔ so efi ɔsɔfoɔ Emmanuel Yɛboa agyakwa sɔfoɔ ɔsɛ ɔda Awurade ase ɛwɔ nhwɛsoɔ ne bambɔ a ɔnam ne tumi so na wayɛ ama yɛn bio bere a mframa no ehuiɛ no onyane nteɛ sɛ nyɛ Awurade ɛna yɛ adom a nka ne ho kani ɛne ne ba nka atorenkyɛm ɛtoɔ nanso no ɛsiane sɛ Awurade wɔ yɛ afanti no Awurade ayi ne ho kani ne ne mmɔfra no afi saa ɔhaw ne ɛsan mu a ne sika 20 cedis ɔde da Nyame ase yɛtɔ so afi yɛ maame Salome Anane kɔɔpra so ɔsɛ yareɛ ɛka ne to fam mfie pii na ɔbɔ mpa yɛsrɛ Awurade sɛ ɔma ne ho ban ma hyiamu yi deɛ Awurade mpagya no ntimi mmra ampa ne ampa sɛ Awurade tie ne mpaebɔ ɛma ɔtumi ba nhyiamu yi bi ɛno nti ɔhwɛ neɛ Awurade ayama no a na ɔkita sika 100 cedis ɔde da Nyame ase na ɛtɔ so efi Rahel Anima Obo ɔse ɔba nhyiamu no adiifoɔ ɛnam nkronkron so ɛkasa kyerɛ ne sɛ ɔma mmɔden sɛ ɔne ne mbɔfra ɛbɛkasa sɛ ɔne hwɛ ɔno ho yie sɛ ɛba sɛ ɔne sɔ gas ɛde anaa ɛde ayɛ biribi a ɔne nya hwɛ yie ɛno nti no ɔbɔ mpayɛ sɛ mpo sɛ ɛnyɛ ne mma ɛna ɛbɛfiri baabi aba koraa no a Awurade hu mmɔbɔ no nsi ano ma yɛn ampa yɛn nyinaa te neɛ ɛkɔɔ so wɔ beaeɛ a yɛyɛ nhyiamu ha yi sɛ nyɛ Awurade ɛna ɛwɔ afa a mframa asɛe yɛ canopy na egya nso abɛtɔ school dan mu a nanka edin bɛn ɛna ɛbɛbɔ yɛn na obi bebisa sɛ na ɔne Nyankopɔn ne wɔn nanso ɛsiane sɛ Awurade wɔ afa nti no ɔtamfo fidie abubu a ne sika 50 Ghana ɔde da Awurade ase deɛ ɛtɔ so efi comfort sɛwa atobi krom ɔse Awurade ahwɛ ɔne n'abusua n'asafo nyinaa so mpo nhyiamudie a yɛbaa yɛn Awurade da so kura yɛn mu a ne sika 50 cedis ɔde da Awurade ase nea ɛdi so anaasɛ etwa toɔ no efi Apostle Peter Somoa nkɔkɔɔ area A sɔfopanin ɔse ɔdenade srɛ to Awurade anim Awurade ayama no bio ɔde asafo horow a yɛ adwene sɛ ɛbɛba nhyiamu no nyinaa ɛto Awurade anim sɛ ɔmo yɛ mmra asomdwoe mu na ɛbere so ne yɛkɔ nso a Awurade mfa yɛn nkɔ asomdwoe mu ampa ne ampa sɛ Awurade atie ne mpaebɔ na wayɛ n'ahwehwɛdeɛ na bisade ama no a ne sika 50 cedis ɔde da Awurade ase mumie nyinaa nkamfo Awurade kɛseyɛ ne mmɔ mu mfa oseyɛ ɛnkase yɛ Nyankopɔn yie na dɔyɛ ɛwɔ hɔ daadaa amen asubɔfo a ɛnya wɔn ɛwɔ nhyiamu yi mu yɛnya asubɔfoɔ 25 na 25 no a yɛnyaeɛ no ɛyɛ 25 no mmɔfra ɛyɛ 13 ɛna mpanin a obetumi atu atɔ nso ɛyɛ 12 enipa a ɛba adidi no ɛyɛ mpem 2 ɛne 66 2066 bɔnsam kɛseɛ paa ma ho na Awurade ayɛ adeɛ ɛnti bɛgyina ha na nhyiamu no ho nsunsuansoɔ no ɛna yɛde abɛto mu anum no mumie nkamfo Awurade kɛseɛ sɛ oye na dɔyɛ ɛwɔ hɔ daadaa amen asɔreba wadaroma mamesima bɛyɛ mmienu pɛ yɛda owura Yesu ase
ɛwɔ ne hwɛ so paa na ho wadeɛ ɛne ne bambɔ a ɔde abɔ True Faith Evangelical Church na aseda nkutoo na yɛde ma Onyankopɔn ɛne ne dɔba Yesu Kristo sɛ nhyiamu yi ɛfiri ahyɛseɛ ɛkɔsi na wieɛ ayɛ soronko koraa biribiara mu ayɛ soronko koraa yɛtɛnte abubu pɛ nanso deɛ bubu nhyiamu yi mu ayɛ soronko koraa yɛakɔ nhyiamu pɛ nhyiamu yi mu ɛnwomtoo biribiara mu ayɛ soronko koraa bɔ nsɛm kɛseɛ hyɛ Onyankopɔn animuonyam ɛfa ma me yɛase da ɛtɔ so mmienu ɛkɔma asɔfopanin ɛne ne mpanin a ɛka ne ho nyinaa apostles trustee members nyinaa Onyankopɔn nhyira mo ahofama ɔdɔ a mowɔ ma adwuma yi sɛ yɛbɛhwɛ a yɛhyia mu sɛ yi a ɛyɛ a ne yɛyɛ nwanwa paa sɛ mpanin yɛte saa na ɔmotumi tena ase kyɛ yɛn ɛyɛ mmeranteɛ ne mmabaawa koraa yɛtena ase kyɛ a na yɛto keka yɛn na yɛn ho keka yɛn ne yɛasɔre ɔhyew yi mu nyinaa mpanin tumi tena ase ɛme yɛpɔn asomdwoe mu a pagya wo nsa kyerɛ mpanin ka sɛ Nyame nhyira mo ne yɛtɔ so ɛyɛ administrative committee finance committee organizing adomukyɛfoɔ nokore nie mpanin abɔ dwuma papapapapapapa nhyiamu yi mu yɛnhyia mu a anka by now yɛpɔn nhyiamu no efie da etwa mu yi Onyankopɔn a ohyira a obi ntumi nnome no onhyira mo nyinaa amen yɛhwɛ asɔfo a ɛba nhyiamu yi mu a moayɛ adeɛ Onyame nhyira mo musika yie mahofama biribiara mu moayɛ adeɛ nhyiamu a atwa mu no yɛa ne yɛhwehwɛ asɔfoɔ no koraa ma ɔma ɔhoro naase a yɛnhu wɔm nanso wei deɛ sɛdeɛ ɔmo nyinaa bɔ ɔmo ho mmɔden ama adidi koraa ayɛ soronko Onyankopɔn nhyira mo bɔ nsɛm ma asɔfoɔ no ma me saa mebakyɛ deɛ ɛtoa so ɛyɛ health team yɛn nuanom yɛ maame mo wohwɛ ɔma ho fama ɔmo ana akɔ ɔmo school a nka ɛsɛ sɛ ɔmo de kɔ ɔmo adwuma ɛnya sika nanso ɔmo de saa adwene ne nimdeɛ no aka bom ɛbɔ yɛn ho ban yɛn yɛbɛhwɛ a obi ho dodo ne pɛ na wɔkɔ hɔ na wanya yaresa Onyankopɔn nam ɔmo so yɛ enwumadi ɛte sɛ yi a na Onyame nhyira wɔm ɛne yɛbɛka akyerɛ wɔm pagya wɔn nsa ka sɛ Nyame nhyira mo yɛba adwumadie yi mu yɛbɛhwɛ a yɛnya sound engineers agogo ɔsɔfoɔ junior agogo ɛne ne dɔm media team yɛnua bɛma asame ɛne ne dɔm yɛnya enipa no bebree ɛbɛboa yɛ ɛma afi bɛhunu sɛ sound wa yɛnya koraa yɛ soronko deɛ yɛhwɛ yi wobɛhwɛ a me na meda so fɛfɛɛfɛ yi m'anim nkyinkyim yɛ ne nyinaa yɛ media team ɛne sound team no ɛna Nyame aboa wɔm ama wɔn saa animdeɛ no na wɔn nso ayɛ dwumadie yi ɛde ama yɛ fɛfɛɛfɛ bɔ wɔn nsɛm kɛseɛ ɛma wɔn saa de ma yɛ maame me nua baa me nua bɛrima aberanteɛ ababaawa bɔ nsɛm ma wo ho mpani madaroma mobɛhwɛ gyidi afanaa ne nyinaa no a True Faith Evangelical Church asɔre ma sɛ yɛka soɔden paa yɛyɛ bi nanso yɛdeɛ no yɛbɛyɛ 30% ɛnkɔ akyiri saa bɔ nsɛm saa ma wo ho adentia mpani asɛm bi a ɔmbɛka kyerɛ yɛ biaa yɛde setie ɛyɛ ne titiri wo koraa ne sɛ adeɛ bi a mpani bɛka kyerɛ yɛ yɛde ɔdɔ ahokeka fɛfɛɛfɛ yɛde yɛ ɛma ne yɛ yie mpani ka kyerɛ yɛ sɛ mie ntwitwa ɛnkɔ abɔnten yɛnkɔ mpɔte yɛ ho yɛntena ase nkyɛ yɛyɛ asɔre yɛ ama yɛ mpiepie nokure ni ɛyɛ deɛ yɛ abusua bi mu bɛnya sɔɔden kakra nanso yɛka bɔ mu a osietie a yɛayɛ no ɛwɔ soro bɔ nsɛm a ho bie mu
wadaroma mekamfo yi na yekwadi fo mpa abo a waye amana boroso na hye owura Yesu din a ɛho tie no animonyam ka sɛ amen. Ebiom yenya yemu emrantie bi yenya mu mabaawa bi ɛka wɔn ho bɔ mu washers ɛne security no nokure nie ɔmo yade nokure nie ɛnɛ yɛ kwasieda ɛnɛ na wɔtwe pɛpɛpɛ a saafo nyinaa ba akure yi mu wɔma yiri wɔn ho wɔma bɔ yɛ nyinaa ho ban ɛmra yɛte ha nadwe yi wɔn nam esum ne mu ɛbɔ baabi a obiara da yɛ ho ban sɛnea ɛbɛyɛ a biribiara bɛtɔ n'akwan mu asomdwie mu nokure ni kuro yi emu akorɔmfoɔ ne wɔn asoɔden ehu sɛ wɔn aba no wɔn amɛtɛmtɛ koraa ɛwɔ mu sɛ onyankopɔn ne bambɔfoɔ nanso saa mmeranteɛ no abɔ ka wɔn ho abom ɔsɔfoɔ Silas edi animu ɛyɛ deɛ ne a mpa nhyiamu yi mu obi betie obi nan so obi ne obi ɛbɛyɛ biribi kakra wɔdawroma ɛyɛ afakyɛ na me so memfa nkyɛ na yɛnkɔ yɛ anim yɛyɛ ane yɛto yɛ nwom ɔdɔ te wo mu anaa ɛte wo mu ɛte me mu anaa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛhyia difo mpa abɔ mu a me ne maame nyame nti kon wɔ ha nanso ɔde akyɛ me so me de akyɛ no yɛanom Yesu mogya yi obiara ho atɔ no bɔ wo nsɛm ma wɔ mo ma me ne atwa to wɔ koraa sɛ woyɛ abranteɛ sɛ woyɛ ababaawa a womfie no ɛnkɔ anim a yɛbɛ consider age nti wadawroma womfie no nkɔ anim wo bebree a yɛpɔn a twɛn na waba so bɔ no ɛyɛ ne nyina ɛsɛ dwuma yɛsi ne akatua mmeranteɛ ne mabaawa a ɛwɔ dan yi mu ayɛ adeɛ papapapapapa ɛhwɛ efiada no ne yɛtoo yɛn na yɛhwɛ ahokeka ɛne wɔdɔ ɔmo di mmirika ɛbɛyiyi dan yi mu nkonnwa ne table no a egu anim hɔ no emu duru no ɛnya de ketewa nanso obi kukurukura nkukuru obi ma so a ɛma nanso ɔmo nyinaa de ahokeka no wɔdɔ ɛbɔ mu ɛma yɛ nyinaa sesa nkonnwa ne table no nyinaa kɔ abɔnten ɛkɔyɛ asesa bi aba ayɛ ama na yɛ fɛ wadawroma yɛpɔn a Yesu nkoa ne katuafoɔ ɛno nti nea woyɛɛ no asɔ Awurade ani nea woyɛɛ no asɔ Yesu Kristo ani nti yɛpɔn a yɛbɛsan atwe nkonnwa nyinaa kɔ abɔnten ɛno deɛ nyame yɛ adom a obiara bɛkɔ na ka adom kyɛfoɔ ne mpanin aka ne nyinaa wɔ akyire ne apaake ne nyinaa de agu kaa mu ama ɔmo de kɔ nanso yɛsrɛ wo sɛ wadawroma twɛn yɛn na yɛnsesa nkonnwa ne nkɔ abɔnten ɛmfa ne yɛwɔ abɔnten no ɛmmra dan no mu sɛnea ɛbɛyɛ skuul no a ohunu yɛn mmɔbɔ ebie dan mu ha maa yɛn no ɛbɛsɛ ɛhunu sɛ yɛde yɛn ho ni ama biribiara ayɛ fɛfɛɛfɛ mewɔ gyidie sɛ wobɛyɛ ne saa mewɔ gyidie sɛ sɛnea yɛyɛ kasa yi wobɛtie na wadi mpania no ni mɛde wase ne atwa to wɔ koraa obiara mmɔ ne nsɛm ma me papa ɛyɛ ɔpani kakyi madawroma saa papa yi da biara meka na asɛm na obi wu a ɛne yɛgyina ne funu no ho na yɛaka nsɛm bebree ne ɛwɔ mu ne ne nim madawroma papa yi sɛ yɛnhyia no a anka nhyiamu yɛntumi mma amen papa yi berɛ paa wabrɛ nante a wanante ɔne agya bɛn ɔbo organizing chairman adwuma a ɔmabɔ ɛwɔ nhyiamu yi mu no ɛyɛ soronko amen mantam nso a yɛbɛsoɛ ɛwɔ mu no ɔmo nso abɔ ɔmo ho mmɔden papapapapapa nokure nie abakɔsɛm a ɛda hɔ ne sɛ asante akyem kɔnɔngo agogo yɛaba apɛn na ne asi no ebi asi pɛn ɛno nti ɛdan no a ne yɛnya ne bebree no ebi asi pɛn yɛtɛntie bubu yei ebi asi pɛn nti wokɔ a ɛnkɔka nsɛm yayaaya ɛnwu asɔre yi so amen ɛnkɔka nsɛm yayaaya ɛnwu adiifoɔ so ɛnkɔka nsɛm yayaaya ɛnwu organizer no so na nea Awurade paa na wayɛ no amen
Edase. Sabri de na enkabo kakra ewo ho. Enkabo kakra ewo ho eni se Nyame adom a bosome mienu wonya enafua dumienu a eye yam papa baako a no ye ampeyo secretary freno Thomas Opey ne braso te awrade atonsa afre no ya papa dodo no afre didimo ye nua guard Sabbath school president ne papa no Nyame adom a bosome mienu no enya enafua dumienu a yebeyi no ede na akọ apradan na yakoye ni gidifo ayie na yetwa nachi krakra yebesrese ebere ne so a yenyira enko na yenko boa eni twemu a kenafo ese January enya nafua dunso a omo ye nenso empaibo ewo kena kokokuma yebesrese obia emra kantamantofo ese omo eye empaibo 28 January one day pacho nti yenyira anko na yenko boa medamas wadaroma mamomremi mesremo wadaroma kotodwe gu fom omaya yaba konongu dumasi onyankopon edi ye ho adanse ese baabi ebekọ bia yedidin papa ejaho ne yekọ enye konongu dumasi secondary school yimu nko ene yebeba besa yedin wa ha bepa mo chew ohwe baabi a wotena ye no a bomodin siesie ho bomodin ye ho yie na daachi ye san aba ha biemu a ebia wo de wadwen be ye wo se ye ma ha biemu wo cheke wo mfie no a wo ma ha biemu anso sane emisua no a ye so me nsa ede me ba akono nwunhia mu no anyi atome ama ma ba akono nwunhia mu biemu me pa chew eniomo no a wo chekere na ade afa mpomani mu ato akone no ade achi akofo ade hye wo bag mu pa chew schools ni bi mu ha pani ma daruma esan se ba bia ye hu ye ni wanti omo pe Robert ntumu a na omo achekere na wo de afa mpomani mu ewura ni mu twa madaruma wo pon a esum wo kofo ade hye wo bag mu boko na fa ko krum bola nima onu aye no uwie wahwehwe nson banku ase emu ase ni nyina high school mu wadawro mma mo behwe a asore dan na nim ho no a yesere ma o moto aduane no bepa chew emrante ne mabawa wo de se wo sore a pure water ba kokora na obefa ewura na so bete ye di kan wo school mu hade ye nim se de ye beto school mu ha fae awie ye boye maame ba ko abaso saa na minim se sie nyina to ye hu siwo ye sie school mu a ba bia wo dware ye ba bia wo gya wo nan ba bia wo fa ye bia wo ye wo yi a daachi e bia na wo ba onyankopon be san de na ba school mu ha amen tie enkai boy okpakwa upra so a yenua ba ko ye frene boat a oto dwom no sese wakwadi ba ko odi afa mreku krom wa wonti ye ne boat odaye a wansore wa wudi daada nyame adom wala ko hie di na awotweda wone de ayie no ahye bosumi aye ko wura mu edi na fu aduenu nan a 24th January ye pabachaw eduru a obi a momode se obeba na yenua no yakokura na asobuduem oya juntuni botu abra adwumanim enti obi a nhye ne nso ebeba so praso yofo ebeba so praso ana amre kukurom krante ka akoho asabne me bisa
aha yɛsɛ bɛba so kranche wodo obeduru praso a yɛdi ɛkwɛsɛ yɛn de moto bɛdi w'anim ɔna yɛre sirisira so na bibia yɛ pɛpɛɛpɛ mesrɛ mo mɛtoa so no yɛbaa school mu ha no dormitories ɛne school dan no bi wɔ hɔ a na nkwalaa no nneɛma wɔ hɔ baabi a yɛdware yi yɛ amɛto koraa no first day a mekɔ hɔ kɔhwɛɛ mebɛto bucket rubber bucket a nkwalaa no dware no mo ahu koraa mehu bɛyɛ 50 pieces ɛwɔ hɔ ɛnɛ a me ne mo kasa yi baako sɛ ɛsi hɔ mepa mo kyɛw sɛ wode ahyɛ wo baage mu a bɔ mmɔden a yɛpɔn a yikogya hɔ na ɛnyɛ wo dea na anyɛ saa a ɔsɔfoɔ takyi yɛn nyinaa yɛkɔ a Roberts no da wobɛtua ho ka mesrɛ wo a baabi a yɛkɔ bie ma wo no a wodaeɛ no sɛ na mattress bi da hɔ ɛna wokyea wo ho too so daa so a yɛpa wo kyɛw wowie a yɛne sɛdeɛ woyɛ no na fɛfɛɛfɛ ɛsan fa kɔtɔ baabi a wofaa no yɛayɛ dodoɔ ho adwuma yi gye sɛ yɛkaaka yɛn ho saa ɛna nneɛma nyinaa wie pɛyɔ meda mpani ase amen mepa mo kyɛw bebree yɛn nuanom bi ɛde bɛto yɛn anim anwummerɛ yi sɛ ɔmo mobile phone ɛyɛ maako enum na nnura no ɔmo charge no yɛa na mmeranteɛ bebree yɛasoɔden nipa no asɛ so ɔtena ho no ɔno ayɛ n'adwene so ɔkɔdwonsɔ ɛna ɔno sɔre yɛre ne obi nso faa n'akyi na yɛhyia a adeɛ wei bi esi pɛn esi daa ɛnyɛ Israel nyinaa ne Israel yɛwɔ nkwadaa no bi wɔ yɛn mu a ɔmo yɛ asoɔden papapapa a ɛmfa ho nso ɔyɛ asafo ba wohu ne life no a obɛtumi ayɛ saa adeɛ no wonkyi ne nti wohu sɛdeɛ ɛkyeɛ ɛnkyi mɛsrɛ mo sɛ si yɛyɛ wie onipa ne phone na wafa no wanhwɛ yie a ɔkɔkɔduru ne n'adwene sesa a ɛbɛduru berebe no gye wo kɔ hɔ agye wɔ abusuafoɔ nyinaa kɔ saa adeɛ no yɛ adeɛ a ɛɛya phone na wɔn akɔfa no ne boɔ ɔden phone na wɔka no wɔsɛ baako biara ɛyɛ 30 good million ɛno nti mɛpa kyɛw yɛabɛyɛ adwuma no awie wanhwɛ yie a na wode biribi kɔ wo fie wokɔduru wo fie hɔ a ɛde ɔhaw ɛne bɛbrɛ wo ɛnti mɛserɛ mo sɛ abɔfra bi kita saa iPhone no bi na ɛnyɛ wɔn no na ato a monhwɛ na mmeranteɛ no nsanka ante saa wode nkyɛnkyɛnman bɛfiri wo kurom hɔ akɔ baabi a onipa kɔ ne wɔ no ɛbɛha adwene yɛbɛsrɛ bebree ɛno akyi mpanin de aba sɛ anadwo yi ma obi biara nyɛ dɛn ɛntu ne kaa tie kasa no yie yɛbaayɛ no sɔfopanin ano da so n'ano da so Bible ɛka mpanimfoɔ nso ka sɛ afutuba wɔ hɔ yi wɔnyɛ bapa ɛno nti yɛbɛpa mo kyɛw ekosi n'ahia wɔbɛdi nansa adeɛ kyi a wobɛtumi akɔma na yɛ asomdwe yɛbɛpa mo kyɛw awɔhyifoɔ kaa no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ba no nipa na ne sɛ sɛ ɔmo nyɛ ɔmo de ɔmo ba no ɔmo anya eti ɔmo kɔ yi wo a wokɔ nkran no ɔmo bɛtumi afa wo na ɛmo mo kɔ a lɔre fɛde ne so bɛkye ɛnyɛ bebree ɛno nti kaa no ayɛ ready a ɛyɛ nyame pa adeɛ akyi ɔmo de mo bɛkɔ ɛde asomdwe aba mesrɛ wo baabi a wodaeɛ no sɛ credo anaa asafoa ɛsi ani a wowie a wodeɛ wotum wie a ɛntu safoa no ma no nsie ne credo no nso wokasi mu wie a ɛntu safoa no ma no nsie ne ɛfiri sɛ sukuufoɔ no ɛpa lɔk no ɔmo nsafoɔ no nyinaa yɛbaeɛ no ɔmo gyaa mu de ma ɔsɔfoɔ takyi madaworoma yɛreka no sei no na asafo biara wɔ sɔfo a odii n'anim de ne ba nhyiamu yi yɛsrɛ mo ɔsɔfo a adeɛ bɛkye na baabi a wote ɛhɔ anyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɛsɛ no mpanin
ɛne wɔ bi ka bio mu nso mpanin sɛ abɔ dɔnko apa ho sima 23 123 yɛpa akyɛw onyɛ Captain Planet ɛno nti twɛn kɔda kakraa bi na onipadua no ɛnhome na adeɛ kyi a o driver ko no watumi de wakɔ mɛnhyɛ driver no nanadwi ɔmfa wo nkɔ wo anso na wotwi kaa no a ɛnyɛ wo ho akyini bebree ono mataya sɛ deɛn na wɔbɛkɔda kwan so a wɔbɛkɔda yɛpa mo kyɛw nhyiamu yi mu yɛho bebree yɛmpɛ sɛ bibisa bɛka ho na mpanin fa somdwie ɛnkɔ na nneɛma nyinaa nwie pɛ yɛ asomdwie mu yɛda kra yi nyinaa ase ɛwɔ hwepa ɛne ɔpɛpa a wɔanya ɛwɔ mpa nhyiamu yi mu yɛda mo nyinaa ase mepakyɛw nkonnwa no sɛ nyame yɛ adom na yɛwie pɛ a nkonnwa a yɛte so yi wode wosɔre a ka bom fa pii abɔnten ɛbra nifa fa mu ha wode wotena so no wosɔre pɛ ka bom na fa ha ɛfa kɔsi ha ma yɛpɛ paake no nyinaa wɔ hɔ saa berɛ no ne mmeranteɛ ne mabaawa no nyinaa nso yɛahyɛseɛ ɛtwe table no ɛne nkonnwa no nyinaa ɛde ba onyankopɔn bɛhyira wo sɛ wobɛyɛ ne saa ɛde ama yɛn yɛ maame mu baako ɛkɔ yɛnnua no mu a ɛhwɛ yɛn no health team no nkyɛn akɔgya ne maaya fi hɔ nti ɔfatɔme mohunu no a ɔmaaya fi no ɛwɔ ne nkyɛn na wakɔgye wadeɛ fɛfɛɛfɛ saa bere na meekɔ mpanin nkyɛn meekɔ mpanin nkyɛn na neɛ ɛwɔ hɔ no yɛde atoa so Yes,
Erase adidiemwa edamase esomo se yedi ampa committees ahoro ya emra apostle yi atenaye na finance committee eni definitely madawo mo mama ya mpa ye ahyɛsɛ yɛ nyankopɔn yɛda wase bebree kan fo di hyɛ di kɛse na onyam sɛ wohu yɛ mmɔbɔ na yɛba wode yɛ ba asomdue mu yɛbɛdi kurodua mu ha wɔabɔ yɛ nkwa ne yɛkra nipadua ho ban nnwumadi a ɛdi yɛ nyinaa fa ne kwa so asomdue mu ne atamfo dwe yɛ bia wɔama no amma mu ɛberɛ so sɛ wade pa ha no kyeɛ a yɛsɛ akɔ yɛ nkyi fa yɛ nyinaa kɔduru asomdue mu ɛmeɛ kɔhyia san ne musuo yaredɔm sɛ wode yɛ kɔduru asomdue mu a yɛde aseda ne kabea bɛhyɛ odin anuonyam
yɛne da asɔre ne yɛboa afɔ ne akakyerɛfoɔ wodi ne yɛba ne nneɛma nyinaa wie pɛyɛ wodi yesu nti bagye wo nhyira daa awurade mpa wagya wɔ so wode wo nte wahene mmra wopɛyɛ wɔ asase so sɛnea ɛwɔ so na yɛdaa aduane nnɛ na fa yɛaka kyerɛ sɛ yɛde kyerɛ wɔ ade aka no mfa yɛnkɔ nsorom yɛmfiri bɔnem na wona ahenneɛ ne ahoɔden ne animuonyam ɛyɛ wode adaa amen Wanyame kandia ni yanimu kai Wanyame kandia ni yanimu Nasuma junya kwa sifia ɔdom nyinaa nyankopɔn ɔte da ne onyam mu no papa yɛhwehwɛ nyinaa ka ne ahonhom yɛ nipadua so mu a ahom asɛm kɔsi kristo na ho yɛ da no amen afei hyia po afei nkɔmɔto Sister Lydia Adanse de sɔfo ankoma committees ahoɔ ne nyinaa mmra pane pɔ yɛyɛ machines ne hɔ Apostle Joseph Dede Ehukani Apostle Joseph Dede Elf Apostle Joseph Ehia Ibrahim Asesia Joshua we also